Sabre Abesim meda ekoso nano memenita a hunsem de na watchimi de Ghana for abatan for tutu womo ntimi enna enoa ne nkomo a edidi womo tim a tese ebri bi a behu se nipa mienu miensa ehie bia wobete se womo eka ho asem ewo emu na ene de update fofra yenya ewo nsem yi mu no ebusuafo echinkro yi na yese abrante Richard Apia ensem ahodo amanfo keka se ene ni timu ka no yadie bi wono so wapodam na ni suban bi a wada ne depenti kire se ade we betima aba ne se na adwumu kan te na ko eno nukure ba ku se enimi sansem wono ani yonko na danfo nimpo ani din ede nyame noa wabe dai ensem bi eti abusuafo awoso amanfo adwuma kyese sisi ano eyi any doubt bia fi amanfo trim se empo yare bi wo ha na se yare bi enio womu esusu se abrante no buapayo pa eye ejuma woye na ejuma dia woya any serial killing no esan se according to eye nadamfo ye waba pontin ani din ede nyame no wayi wo kira ebribi wode ne how ekoto Richard Apia yi enim owie SS no ejuma ye ensema ye den edema no entina se wontimi nye sika wode be hwe ne ho anampokra ne busua entina se abrante obeyi ejuma abone bra ti enu nti no ohun se na danfo Richard Apia da ne da o taxi foforo o car masters a womo don no na ze de bia wa ye busy wo ye adwuma nti ohun se bibi eba ne nsem wo se sifie ewo Abesim honum Alaska a new site honum wo sidan ewo mansion according to nyame no we nti na se na danfo na brabon bibi akoyie edimante nunti ene ode kwato na danfo Richard Apia yi a na wono ne murder suspect edi no ejina asɛmdi atoto na no de afa nsɛm yi no wode kwato nanim se won mo ano no ntumi nya edwuma yi ebi onko introduce no etwe ne car masters nempo se car bi wo hospital no obetwi kakra no nso de nya kakra de ahye no ho de a neja waboa no na wetimi nya ne sa na wo kira wode to Richard Apia enim no wo yedi hwe ne sa sima bebre ekire no bisa ne se adenti na Abesim ene sunya no kro kese yi mu wentimi enye obia bisa ne sa asem wei age wono Richard Apia eno bebisa no saa ensem yi enu wode to nanim so we de se yonko bi sunua na mo bi so and wo bi so etimi yeye ntina se wono yonko ne no yeye na toto bi ode asem bi se beto nanim a na wono do hunu se bone bia enim na no na Richard no so de to nanim se that is awodo na wono so wotwi nya no a number up to 13 no taxes ni nia ono Richard Apia no edie saa so ne fie a wo si no ono akasa ne de ne nya taxi ni sika no eno de si fie no na taxi ni sika no de ebo ne bra na emum wo ye adwuma wo company bi wo sunya ne adwuma tuturu bi na no na ne sika nia fari bai na Noah eka se okay se sa ne te de no mbo no so je se onye adwuma ne bi no ntumi enfa enhwe no ho eno Richard ne kire ne se si obebo na ma na nya adwuma no bi aya na se obenya adwuma no mu kwan akwa na age wo so no hwe se oni pe bi obetima age na die anampo krampo no na adwuma so ni opedwumaden na this asem ne tu nanim wie no ka kire ne kan ho se ni kokofuo wone dan no chi no ba kopoa no ewo mu na wadofuo no na ebiem so na ba so a wabo na manatete na tese abana so a bosome omo mu na abana so a ntine se bo no bebo na manatete enti otimi yese adwuma no no kware mu nkwa de a na ode no bekọ company nkro no wo ye adwuma ewo mu na no wetimi akoye adwuma no ebi eno na no waje so se obetima ye dodo adwuma bi anye na adwuma de sa se ade owanwe mu enti no and waje opinion na tese ade chi en wodi Richard Apia ye chi de kokofuo no emu na wo kira kokofuo mu empemiensa na ni nyia mu no ase wodo na wotete abana aso na ase na ne chia nduduru obeyi ne ni akore ne chi no na ase Richard Apia yi de nkranten gina no so
but ni bone ni mpe na se de wakɔ fam se de ono nso ɛdɔ bie na wo break kakra no story gina ho saa kwan no so bi na o se de to so miense man yem hye no nse odane n'echi ekwohwe nim na se de nini akɔbɔ rich denim ni ana wode ɛhwɛ no ne se na wokura nkranten na akɔ se ne yem hye no saa bre no mu enti anche no mu wie hodwuma na wo mu tutu wo manam nso wo mu ɛkɔfie enti wo mu kɔ no o se kwan so no na wote enka bi enka na wote no asede nipa aboa bi ewu bibi pro ade pro a wote enka afimu ba na ya na ohye ti wote sa enka no putting off kakra but ni nia mu bibi putting off sen eni ana rochirapia ede hwe ne sen na wokura ne plantain you know osusu se maybe adwempone abantimti sa da na no tu no ho fo se fie ode ana efuo no mu de wone no enko biem na watra ne numra no ohun se amanfo di nkomo bi se yache abrantie bi a wakodi ewu ate se wo mu di nkomo nti o ko bi se mu na se recherapia na wo mu ebo ni din odi ne ni ko pie mu ewo ni fie ho no no so na je se kasa hodo apake wa a police fo aba wo mu abechi no enti no ne ma no ehun se ene na te se ne ni ya na wo da ne din ya na te se wudie ene na aba ne tibanka wo no ene nkonya na nkobedi nehu na se na abepiem sisi ase efuom won mo aso no sie emu ni bi won na se nkosie no efuom mu a obia ehu akire te se nyame ena age na ene ono noa nyame adaro mo dasoa ete enkomu denti no eye ono so de ode betu dwa ekire se ejuma Richard appear no enoane de abeto dwa se odele in human part or tongue nipa ehunam ene de keka ho ate se wodi ewuso e de ka ho a o friend serial killer ni bintini bi atre se enye nne ene o hyase wakodare wo mu pa o de na djuma eno na ebo na ma ne amase west o de ama no wo bo abujapade ahodo e de ma nanka brand wedi 28 de awusa se we surveyor footballer ene de keka ho aye de na otimi egada sa amount I mo draw the taxi bakopo airport sem na taxi 13 ebie mu nso sa etimi esidan aye kira eye manche na kese pa plan ena na wo si a asemi ne so ntuma pa ene apolice for abechi no won ntina se eye boni a wabo ntimpo a wo di enye dambia asem asena one time be me director kai say the pekun we utimi kunipa ma ne dambo ewo so ti betima ba ne say one more kasi wabodam one point of view a wode I can say wakunipa ache ya ntina se ni suban bi emu bi adane wudi edos otima wanam ntuo ye pasantina se no bi no mu hu emergency ye dambo na no kremu pa de ne se wudi eni netuma wodi ebusafo update foforo ya abai de ebeto dwai ya na mde asomwo na ne nyemu no se na e kan no ye de ni di ekire nsem no mu de ko enim na nyama ahodo na ebe pepe wo mu se na ne de isu foforo be pe mu nti ye di pa se nsem nye ne de twato enye de na ebi be fie kire aba na update bia so no ebe ko modern a de asom nti me di sie no na me ka chem se mo hye so na se won subscribe to too much HR abo modern a subscribe na ebie mu nso no wa share video we on all the social media platforms wa share we no bo modern na follow yen we social media platforms Instagram Twitter so